this year. Honorable Dr. Adutwum, former Minister of Education, Entwetwe Nkomo na afi yembra. Na onse ono de yeboni dia ne yakai adesua. Nti yepese ibusa no nneoma a ekoso afenso oguso pushi campaigni na no other candidates de no woma baha woma be kyerɛkyerɛ woma dia yeguso we de panyina nkasa ene ye ne no atwetwe nkomo. Honorable Dr. Adutwum machi Major so junior but ho ye de ya me no mpa boy ile nyankopon ase eda asen so se umre so anso wagye atum se oni ye betwetwe enkomo. First of mamimbusa delegates no wahia wo munyina na still na no because minim say akabe 3 months ibios 4 months na mokwa akoto aba wahia delegates no minya medical achia wotiefu nyina na achia busumtwefo amutie me anopai na nya apenya we eno anso da eba na nhia ibija na nahima ekwai inu se santiman ibuso na penya no traso akofun de twatwa ibija no kwa enti na mpese mi kan ho asem kakra na minia Fabri started juma den na me Adutwum next week now try we anyway yeba Asante region me Asante me papa me na me Asante for me be because there ese me fiti ase o me die mu ansana me dia ko baby a ntina ese se twɛn na ye na hima yi jan ko na kwagya no esi wia na maba me die mu na me ni nkrofo abekasa sebe before na kan say obi epe ade akokoto pa nyina bro ti sebe nkrofo nso ebeta mechi enti enche bia weti nka e wan santu ni nyaba santu nso bia Nhyira de say mo engagement wa santu enti weti efo nso ebeti nka pa. Interesting. Now, one of the reasons I'm afraid wo eno debate bi ana ekoso efa adesua ho. Say Ghana nkofo bi kyerɛ sɛ o adesua no ekofom. Ebi nso kyerɛ sɛ adesua no kra no na ɛyɛ na mo aban be take over no. Na adesua no fɛkyerɛ ne senye basa. Eno akra de obi say Dr. Adutwum na obeye Minister of Education no e de concrete ade ben pa no ye ewo MPP aban mu a de bia na ebodin. I want to understand de na mo ye ni nyina no na de ye be kofoma na say Ghana education it is Yo minia ko sound ama media wo pa na senka wi ano mo na mo asentro fo amhwehwe de mem or investigative journalist. More and I can be the boss at every among no busa media. Beka kakra. Ewu se akasa nchime en kan fo no so wode. Na so be edu maybe one kan fo ho no anhwe ye obi an kan fo. Enti met me akasa ejuma ye. Ejuma amansan gina ejitu mo se be bi aga na ekom ayefe. Na nse Ghana for bebrebe nso sebe omfa enumehia enya manusem no ehu adwuma pa yaye na yeka sene asantima na di nkita ho yi de wokohwe dwaben na junior high school ebi mada ebi si ho na enfidi a de egumu enkwala betim de esua de ye ama o junior high school e biology chemistry and physics lab da ben na Ghana me be ka se benye bida enso na nan dan koku fado adaroma me penso as a minister ebi abagana okọ ejuso abena se kese baako esi hono mu a enche esi wuwie eyi mu adwuma asim kuma se ti kese baako hono mu a me be fi ho ne ye wie ho adwuma nyina ai nfidi de be kuma me nkwara de esua de ho na akọ junior high school and near my home practice near high school.
Nti maba ne mmerante obenya kwanya kɔ ho no de kyerɛ ne sɛ ɔno no secondary school no wɔnyɛ ne mfie nsia na nyɛ mfie mmiɛnsa ɛte sɛ afoforo atam ɛno ne anisoade ho na South Korea ban agitu mu ɛka sɛ ɔmba mi sika ne asisi schools bebrebe na baabi a yɛnsi kɛseɛ saa ɛbɛsɛ school bee enum ɛwɔ hɔ no yɛwɔ n'adantam a ɛno yɛ aborosan a wokɔ nyinahina wobɛhu bi wɔ hɔ wokɔ bɔmpata wobɛhu bi wɔ hɔ nkuro bebree so yɛayɛ bi wɔ hɔ nom a wokɔ a wobɛhu sɛ school yi sɛ junior high school mmiɛnsa na wɔ hɔ a wɔma dadaa no nneɛma ɛkɔbɔ yi ɛyi wɔn nyinaa afiri hɔ ɛde wɔn akɔ sɛ school deɛ wɔkɔ manso nkwanta a ebi wɔ hɔ wokɔ bɛkwan ebi wɔ hɔ wokɔ kokofu asaaman ebi wɔ hɔ a ɛno no deɛ yɛsi aborosan a yɛtumi edi school dada no nyinaa yɛyi nkwadaa no firi mu wɔn kɔ hɔ na yɛn ni so adi ho mu no na sɛ nkura mi bɔ di nyinaa ɛne bebree ka ho ɛwɔ Ghana adan bebree Paraga ebi wɔ hɔ Chamba Northern Reading ɛno bi wɔ hɔ wɔn ne adankamu school anaasɛ junior high schools a yɛka sɛ yɛsesɛm na kwan yɛ bɛfa so asesɛm sɛ yɛsi dan papa na dan no asete apansa mu asɛe no yɛyi nkwadaa no firi mu ɛde wɔn akɔ mu na wɔn kɔ nso a ama wɔn akadeɛ a ɛfata ama wɔn de asua deɛ kɔkɔ takora deɛ a Holy Child Training College na yɛbi wɔ hɔnom wɔn abie iwie a nkwadaa no ataare a wɔn hyɛ ɛyɛ soronko yɛfɛ sɛ akwadaa no wura dɛm hɔ a ɛkyɛn nso wɔwɔ private school na ɔno nso ahunu sɛ ne kɔdwo mɛnsa bafa me ho na ɛbɛ school na wɔ nnipa no mu mu a nyame bɛbɔ ama me so na me nua mɛka wei no wɔbɛka sɛ sɛ Ghana ha na wɔka na yɛwɔ ɔpanin bi a ɔde Mo Ibrahim sikani kɛseɛ bi ɛna wate foundation a wɔn hwɛ Africa nyinaa amammuo ɛho nsɛm ɛne nwumasua ɛho nsɛm na Mo Ibrahim 2023 ɛno kyerɛ sɛ ne ma bɛsɔ nwumasua mu mfie mmienu ɛno no ɔmo yɛ ranking na Ghana yɛda number 16 Mauritius pɔ ne di nka ne ɛtɔ so du nsia ɛberɛ a nyame ma ɛkwan yɛnya akwanyale STEM schools ɛne adeade nyinaa ɛbaayɛ ɔmo bɛhwɛɛyɛ ehu sɛ Ghana STEM school na yɛayɛ no ɔmo sɛ yɛne aburokyirefoɔ ɛna ɛbɔ pɛpɛɛpɛ ɛno nti Mo Ibrahim ɛsɛ saa bere since 2024 Ghana ɛyɛ number 2 ɛwɔ Africa yɛtɔ so mmienu ɛwɔ Africa Tunisiafoɔ ne BTA obi a bɛfa anyɛ kora no efi du nsia ansa 2023 kora no na wɔ fam sensa before that far from 16 aba number 2 in Africa Uba West Africa ɛnam sɛ Tunisia ɛyɛ north nti no Uba West Africa yɛyɛ number 1 enti baabi a Ghana ho bɛsua na ɛkɔ no kɔ Nigeriafoɔ etie Ghana asɛm ɔmo bloggers ɛhwɛ Accra STEM Academy ɔmo yi ɛwɔ Nigeria ɛbɔ Ghana ba so papapapa baabi a Ghana ho bɛsua kɔduro na yɛkɔ baabi a yɛbɛtumi de ho bɛsua sesan yɛ mmaa te sɛ yɛ Singapore foɔ de sesan mo man ɛte sɛ deɛ South Korea de sesan mo man ɛte sɛ China late 1970s late 1970s champion pɛsu na China ohia no te sɛ yɛn pɛpɛpɛpɛpɛ ɔmo koraa de no ohia no ɛwɔ hɔ ara sɛ ɔmo hyehyɛ mmara sɛ wontumi nwo mmienu obiara ho baako pɛ firi sɛ ɔma na wɔn nkwalaa ɛnan no mmienu didi anɔpa a anwummerɛ ne mmienu adidi China foɔ fiti a sɛ ɔmo ma mpanin a no wɔ so saa bɛn na ɔka sɛ baabi a nneɛma ɛkɔ nyɛ ɔkɔ Japan kɔhu baabi a ɔmo kɔ ɛna ɔbaae no ɔkɔhu factories wɔ Japan na ɔnim sɛ ɔbaae no wɔmfiti ase yɛnsi factories wɔkɔhwɛɛ sɛ nwumasua kora yɛfa so tete ɛkwan yɛfa so tete nkwalaa yi ɛbɛma China daakye a ɛfiri anaa ɛna ohun sɛ baabi ohun sɛ nkuntabuo wɔn nim kwan yɛfa so kyerɛ ɔde atikyafoɔ kɔɔ Japan ɔde bi kɔɔ America ɔde bi kɔɔ USA aburokyire wɔn kɔ sua kwan yɛfa so kyerɛ nkunta Chinafoɔ baako sɛ kwan fa so kyerɛ nkunta ɛna ohun sɛ ohun engineers wɔn start safi biara ehia sɛ China ha engineers mpem aduonum ɛna ebegya wɔn wɔn sisi engineering universities wɔn bɛbɔ wɔn ani na wɔn anya companies a waburokyire nyinaa wɔ America ɛwɔ bebree ɛka so saa de a mo mmea nkɔ China mmea nkosi factories akɛseɛ wɔ hɔ saa abira no wɔ kasa yi
China abɛyɛ ɔman kɛse a ne ne wɔkasa yi wɔn no ɛne America de si akyɛn. Enti fapima yɛtoyɛ no yɛanto fapima sɛ yɛkɔ sukuu kɔ yɛto fapima mema nkwadaa no dwuma adɔ no mo ayɛ biribi a deɛ Japanfoɔ yɛ no bi ti na akɔ fiafo bi ampem ɛno nso asantemam fiafo bi ampem girls a na nkwadaa yɛ drones na drone no atu na kɔ na saa bisi wei ne nneɛma a yɛde baayɛ o na ɔkɔhwɛ university engineering university a yɛsi wɔ bu nso South Korea for ɛna esi ama yɛn ɔkɔkɔhwɛ university na ɔho bɛdwiri afe baako ne kakra nso yɛyɛ awie ɔkɔhwɛ akomadan na local government ɛsi university enti deɛ meka nsɛm nua ɛba nwoma ahyia mu a baabi a yɛde kɔduiɛ no ɛyɛ baabi a ɛbɛma Ghana daakye ayɛ fɛ na mebɔ mpa yɛ fɛ mfie mmiɛnsa ɛde kakra yi NDC-foɔ ɛbɛhwɛ na ɔmahu sɛ si anhwɛ nwoma ahyia yi yie a yɛ daakye ɛnyɛ fɛ next term education no ɔmayɛ adeɛ a ɔma ɛnyɛ n'adeɛ a ɛbɛhia na yɛn deɛ no ɛnyɛ school foforɔ no nko a high school deɛ esi bebree ɛyɛ STEM na ɛnyɛ no nko a ɛyɛ nhyehyɛeɛ pa a wɔyɛ wɔ school hɔ wokɔ ɛkɔhwɛ bosonso girls ayɛ STEM school na yɛde ɔmo bata a Wesley girls kepu so saa mmerɛ no wɔkasa yi placement bɛba nkwalaa a wɔmanya 8-1s a wɔma wofoɔ ɛpɛ bosonso girls school a ɛdi mfie 9 pɛ nso wofoɔ biara sɛ mepɛ bosonso girls ama me ba ade ntua mekɔfa Mrs. Jokoto a wɔyɛ former headmistress ɛwɔ Wesley girls wɔn na wɔtete teacherfoɔ tete nkwalaa no ɛboa headmistress sɛ bɛyɛ abosonso girls day school kɛseɛ asɔhwɛ edi nka a wɔyɛ yɛ ho mfie mmiɛnsa akyi nkwalaa mmiɛnsa ɛna ɛwɔ medical school abira mi ne wɔ kasa engineering deɛ ɛkɔ bɛɛ aduasa one school ɛnam sisi paa yie eti bi nua efi abɔmbosu pasɛmpɛ school bebrebe a na adan kɔkɔfo adada roma yi bi yɛ ɛnsesaya a ɛde aba ɔman yi ɛmmusuo mu no ama mansan ehunu no emu obi na yɛ biribi a ɛnyɛ me fɛ sɛ wobɛkɔ otuo sereboɔ junior high school na wobɛhu biology lab wobɛhu chemistry lab wobɛhu physics lab engineering lab biribi biara a ɛbɛwɔ aburukyire school biara mu wobɛkɔ na ɛwɔ hɔ ɛwɔ Ghana ha ɛdimi nua nwoma sua deɛ sɛ te sɛ deɛ yɛayɛ biribi a ɛdi nsi da na wei deɛ sɛdeɛ tem bi a meka no sɛ evidence-based communication ne tu mmerɛ a ne makyerɛ wo fie nti nyɛ sɛ mede m'ano bɛka no kwa woawpa afaka na kɔhwɛ wokɔhwɛ a wobɛhu sɛ ɛnepa a yɛyɛeɛ no ɛyɛ ade a ɛmɛma Ghana daase ayɛ fɛ sɛ ne ntoasoɔ kɛseɛ paa ɛba a ɛbɛsesa ɔman yi na ɛkɔ akɔduru baabi a deɛ Chinafoɔ yɛyɛ yɛbɛyɛ deɛ South Koreafoɔ yɛyɛ yɛbɛyɛ nansia Vietnam ɔmo a ɔmo kɔ ɔko ɔmo status ɔmo so bɛyɛ STEM education ɔmo produce 100,000 engineers companies ɛmo wiase nyinaa di mmirika sɛ Vietnam wokɔ hɔ no Samsung deɛ use ne phone Samsung ne factory kɛseɛ ɛwɔ wiase nyinaa akɔ bie no wɔ Vietnam yɛpɛ sɛ nnwuma akɛseɛ ba Ghana agye sɛ fapem no mu yɛ du ɛwɔ mo mahwɛm sa sɛ baabi akodoro no na yɛnka sɛ yɛbɛsesa ɔman ɛwɔ abere a yɛnhwɛ deɛ nkurɔfoɔ nsa wo man no ɔmo so ɛti yɛ enti nwoma sua no nyɛ sɛ sɛde ɔbɛkɔ school kɔ na mmom ɛyɛ ɔman mu no nyinaa pagya yɛn ho no de mpaa no sua no mu ayɛ du na tumi abɛpagya yɛn man yi akɔdu baabi a yɛbɛtu ohia ase ne ohia ya ɛbusa nkurɔfoɔ sɛ adeɛ bɛn paa ɛna Ghana ɛsɛ ɛmi ani bere ho ɛyɛ problem anaasɛ deɛ ɛna ɛha yɛn kɛseɛ paa ebi ka nneɛma bebree na mo de mi nsa adeɛ a edi enyapa ɔman mu ɛyɛ ohia ɛno ɛna ɛsɛ etu aseɛ ne nipa egyina yie na okɔ aburokyiman mu a wɔn nananom ɛyɛ adeɛ ma wɔn o wɔn etu ohia ase yɛn nso yɛn mma ne yɛn nanom ɛba na ɛsɛ etu n'ase na wɔn bɛba no na wɔn abrabɔ ayɛ fɛ ne yɛn akyi hɔ si saa bere no nso yɛde ani ehunu nipa a yɛpɛgya nipa na wonyɛ adwuma
next year no package here nso ɛnyɛ normal right ɛnyɛ deɛ a amansa bebree si wɔ mu o nti yɛn sɛ yes a mo mi nfa ne sɛ tra sɛ o saa na brabɔ teɛ ate ɔna bo yɛyɛ yɛn ho a yɛbɛpɛ gye ɔmɛ yɛbɛtu ohia ase ɔna bo nneɛma mmienu na afei megya wo first off galamsey issues no asa akɔ asa aba menim sɛ mo abrɛ so yɛka ho asɛm a ndc for the campaign tia mo sɛ ɔmo nso aba a ɔmo nkurɔfoɔ nso tu bia nkasa based on yɛn evidence yɛayɛ no ɔmo etu ɛna galamsey no nso ayɛ basa ɛna sisi yɛgye gum ɛna president nso answers ɔde ba but from your perspective in terms of sustainability ne nasefo yi ɛdeɛn na obetumi aka regarding galamsey fight no me de mɛka no sɛ ghanafoɔ nyinaa ɛhunu yɛn na university professors kɔ yɛn ho strike sɛ galamsey ɛnɛ deɛ nsuo na no ɔmo sɛ ɛsɛe no ani asɛe no ɛnɛ deɛ nsuo no nyinaa yɛ atɔkyɛ nti ayarɛho sɛ mo ama ɔma yi papapapapa na deɛ mɛka no sɛ mo mienyi amanyɔsɛm mu fi galamsey mu ndc foɔ ɛde yɛ amanyɔsɛm na ɔmo ma ghanafoɔ hu sɛ yɛbɛdeclare state mo declare state of emergency nti abosome nko akyi deɛ na mfi sɛ saa bere nka president mahama o declare state of emergency ne dadadadada me nua ɛnyɛ mmerɛ saa o nti na nkurɔfoɔ bi ka sɛ afidie ɛkyerɛ aboa a ɛwɔ no sum egyae no a ɛwɔ no sum wonni aban mu a ɛmmerɛ sɛ wobɛka nneɛma tia deɛ ɔwɔ aban mu na abɛso mu a no hu sɛ ei sɛ na ɛnyɛ mmerɛ mebɔ mpaeɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ yɛn ho ne yɛtu galamsey ase sɛ wohwɛ saa berɛ nsunsuanso a ɛde abrɛ yɛn a ghana water company foɔ sɛ yɛbɛtu nsuo mu firi sɛ ɛkɔ fa so sɛ nsuo na yɛtumi nom no ɔmo bɔ ho kapapapapa na galamsey dua me nua ɛyɛ awerɛhosɛm mesua no na dunkwa na me maame enua panyin dɔfoɔ bi wɔ kurom sɛ yɛfrɛ no takyi kurom nti sɛ yɛma kwan na ma nkɔ nanso amamfi antobam me papa kura sɛ ɛduru wia no makɔ takyi kurom na dunkwa ɔfe bridge no na yɛfa so meme da biara yɛkɔ dwa ɛwɔ atɛkyɛ dunkwa nti menim dunkwa kakra na saa mmerɛ bɛdu hɔ no ɔfe nsuo nnamu amena no nsuo nnamu duro bi a na yiri na akɔfa dunkwa kurom hɔ baabi na akɔduru baabi a na ewu twam a nkyɛn pii nkotwam wɔ hɔ na nhu ɔfe nsuo biem na awerɛho ayarɛho sɛ yɛn ayɛdi ehu nya saa na menim sɛ yɛde asogyafoɔ a ɛɛko ɔko yi apolisifoɔ wɔ mu ɔman mpanimfoɔ bebree ɛka ho na mmom deɛ menim ne sɛ deɛ mmemahu sɛ wopɛ sɛ wotu saa deɛ wɔ ase a yɛwɔ nhyehyɛ foforɔ bebree bɛyɛ sɛ woyɛ ɛde ka ho na nyame yɛ m'adom a yo na deɛ na mɛka mi ɛne sɛ sɛ wohwɛ ɔko yi ɛne galamsey sɛm na mɛka dunkwa ɔnɔfe sɛ wotwam na ɔfe nsuo yi gyina so dendendendenden obiara nyɛ anim da sɛ ebeduru mmerɛ bi a wobɛdudu nkwa na ahwɛ wonam bridges na ahwɛ ɔfe a na nsuo enim na etwitwa sisi obie no a na ogyi bi saatre biribi atotea sɛsɛ yɛtumi fa kora bi so yɛtumi etu aseɛ asogyafoɔ ayɛ polisifoɔ ayɛ baabi a ɛkɔ no afei koraa na ɛyɛ agye nsɛmu koraa ɛbɛ nsuo bi bɛwu prɛko apɛ ɛbɛ kakra na ɛta no ni hɔ ɔfe ni hɔ nsuo bɛ ni hɔ me nua galamsey ɛyɛ baabi amanyɔfoɔ mfɛntu yɛn ho fo firi sɛ na Akufo Addo wɔ hɔ obi koraa sɛ yɛkɔ ho strike ɛnɛ wɔn a ɛka sɛ wɔn bɛtwi aseɛ prɛko apɛ no abosome nkuro ni afei deɛ ɛyɛ agye nsɛmu korakora interesting ɛyɛ ade a ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ politics sɛm no efi na yɛtumi ɛtoato ade na yɛtumi di mpuntuo kɛseɛ ba na sɛ me lanche me campaign a mede me galamsey plan elimination plan ɛbɛba right na
ebi hu enisuade hu sonko a ebetimi ama ye true guarantee ya ko ape enti enche bia oda wo wetrik before so obekọ no me pese me busa wo straight question because me nim se kakra me nim no onye obi a say o kasa afa NDC opposition ho kra na ye beto ano say wadidi obi atama na wakasa twitwiri bi. That is not you. So I was surprised to say me hu say bibi nenam wiem a Baumia team ne say wakoka nsem bi kra akasa etia Dr. Baumia a wo pa kire say ono na asay na economy a wo education dia won say no wa wan pa na wakoka sa di we. Oh minia unim me seven kasasa enti me penning for no at the stamp this is so fake and I'm literally saying the state it says in kasasa men kasa Baumia 777 or minia pen me mama no tia no da the dia the church mu a partial part of apology and American said si anhwe ya Ghana for beje se 77 previous and see what you am yehwe nemum said the already Mo Ibrahim ebo Ghana by su ya ye bibi ba be ma be ye bi wa anyini nyina be bo ka ye bibi enso yentimi ankyereke mu ye tem dia me ka kire nko for say when timi enye wasam kiri a obi on employing forecast obi sua asa o chia nepa anything say when timi anko asa no bi come out there obeka say wo eno ni amanyeso na ye no Ghana say ade na waye obi betimi aka say wo na to nso antimi enyi amo antina wo be hu a me start a young trace evidence based communication anything the true imra mechire usie we ni ye ehunfonini we ni ye ehunfonini unu say ko du ta me ko to aba na nko foka say eh enema mo anye ni na mo nka ye enu trese ye board egu nko fo fiti ase ehun say ya ye bibi wo ngumesu mu obi ntida ti de na me kan say mi mum de de ye en be a torch ya ye betimi asitire ho no na kan say enema pa ye bi nemu Ghana for Mandaroma ha say bi e torch ya kakra mo mfa nche ye omanya ye de enipa mfo so che na de mempe en say ye nchiremu en sitire ye ni ebe kam abom na magana limit fa na dwumu akwa en say na mo abese ye bre mo ba mo anya hwe eno ene ade a na meka na me se me kama asemo nka eni bi obi atem na me ma ho kan se da obi ase bi ma yesi unsu ese dabi nipa de bre se ne me se Dr. Bisu ni so de on kasa na so dabi me wunya me o kai se me ba interview ameka say NDC doesn't have to be bad for my party to be good. They can be good, but I can say any day that MPP is better. And if you say, and no, Kafafa and the Pejomai. And to me, you'll be a Mayaki Kasan, the Kasa, you be at them. Nemum, I'm on the same with the say. So, Obi Pel, now or no more, I can be a Tiawa. With you, Koshanko 40 and the church were near. Think of one church were near Massa. Now, no so I say, Obi so Abeka say, oh, Dr. Dichu na say, to be among Kabi. And to be moved there. The American movie at Dr. Dichu and Yakarika. Dr. Dichu, a young son, Yadeka, some Etrilipa. All right. Something to tear, the Ghana to tear. I'm a man. She only be I'm the born in Brown America. Yaba Ghana. And she, many are so good, Samia. Then Kasaba Sabasa. Dr. Yao Ose Adutwum, Nyankopon Nhyira yedase. Yedase pa. A former Minister of Education, MPP flag bearer, hopeful, and I in the community. You didn't come over brave. One of the key things on that trend is say, Baumian Crawford is what can be etiao. But they know person can say, so opening in our chair, na quite is MPP for and yet BBA nemum. Baby MPP for anya de and betimi apanwacho but o share education there on one side no obo modern nti acho bibia ni ho nti that was the contest not say bia
Bawumia nkɔfo nti na meka yɛ no mo de ho didi mo ho ateme na emre ne so a ndc for kra do ma yɛ ready nti dem o Kenya mo record kra kyɛn me